Yo, yada wase, yada masia, bisang mrebim. Yo, mitasijina minaswara ochemi sare. Sana mekasani. Ndra ayatama yefa ma akura rekwa asie inu. Ntamba we ifigu kwanso. Ebra na yerekwa asie inu. Nti mepa o chaw oman ni nyinara. Wo a wonim se untama yerekwa asie inu efigu fam. Na wan hu abedi ye nchen wa ha. Achamefo nchen. Mepa mo chaw omra meje efise. Wa baye juma. Na adi nsu ntime nyira awa adwuma na obaye na ase nti mesira no obatan bia onim sandra yare kwasie ne ntamasi aya kokko eyi gu fam no me gina haya ochame sare me wa ha omra me humi na omeji ni ntoma no me da mase So yada se yabasira se enne na hoho no be bai obi bebisa se denti na mpanyine ete eye katawe ase a wofura fufu ebisu fura kobin ene birisi ya de afrafra apenese adwa na kire ne ntuaso na akone abanso ne onwen se yi ena woba na wonim amane bo ampanyine te so ewo ha eye nana otobo agyankwasi ene ne mpanyine ene abusua ete so a eye yem papa Douglas Obing ya akoro Bing sika ebra ofura ne ntamatintin mu no ampanyine ko fitiem ego ho aberwati akoje mere ne nna a wode ya akoro Bing ebebere abusua ene nananom ewo aburumam ha no kware ne ebere busua kwatena ase no emere ne nda wode sei eyosana ne de to so aduonu eson aduonu awotwe aduonu akron enne ne de to so aduonu akron abusua ede ne nyina reba na wiei anopei abusua eko eyesia dem ko na ase asore abusua fi obae no abusua ebebie eye eyiye na no ewo mpai bokwan mu eno echi no mpanyine tena ase ede amamere ne amane eto na akwan mu ayede biara wo se abusua eye no ho ayede akire mpanyine ne nchirima yensu yesua amamere ne amane no enti se yi ena oba na onim ha mane bo a nyampanyine to so e wa ha ni medawase yo Bandsman aya yes can we why ago ampaning ni adese na kwa Isaac wada urma onu anuanom ene wa abusia sa mane kasa na aye odisi bi na atonto sokronkron atometagrama se anto na kwa Isaac aye na kokontim a oye kitase hemea ono na ore kasa yi ose ma kwa Isaac de aye na ba enenia na di nyina owisi na kwa Isaac man asete ni asiso ye na de bua na so beden bia wa ye se na wonum papa sikasa na kokontim anka biribi ankyira na kwa Isaac na nto abusua na ese wa kwampo na wa se na kokontim orekani oya ane na obese bia wonga boma bi sanyom se asam se amiwe onna na obese bia wase wo bisa sa adwo me de mama akoya ose musuom ka de opam saye so opam saye a obebere no nyame beka na ye no kware ye damase sabre ye nua kwa me rasta yesre sima o ha sima ba ko na mienu ba ko pe ye besre se nia papa seni adofo agyamfo amwa nyina mu wura ahemfiwa a nia mo bedi ewo ho mo hwe me nsa nifa so anso a anom de ewo ho mechi yanso obroni se yefre bibi se bubira yesre papa se sa ne omani nyina bi kade a onom wo asem enti se wonom wo ha na se wa bere kura paade na chechire bi fashi na enti mo maye no mong bi yesre mara yesre mo ye no mo bon yesre mo sabre anyam na ba no kwame rasta o ha the whole world rasta mai lemum ongo Jamaica da o Medina on bengwa se ase ya Mama sana. Papa na kwa. Papa kama rasta oso tu kwani. Abadu. Abachani abusia.
funny. See you can up and say. Never know for you. See you can up and but they say, oh, bro. In the middle can and never blue. But they say, oh, bro. In the middle can and never blue. Oh, something. Woo! I thought you love me. I put on over. Oh, Jota. I put on but again, why are you from Kwana?